nya wo bi a wo de bobra nya wo bi a wo ni tua na mo wa brabom no mu se bebi a wodu ho no bi a hye ne dia enye ware ni kunu we na obi beke se enam be manesa suntina dabi bibi wo but high kwan upon say nia wo kan ye nsem abobo su nia se maame no ye konfo na oyese ene ne ntumi amfa na nkowie fiase but oba anyame mu eho ana ama na asem na wakowie fiase nti woni se nyame dwuma no eye den se uhu nyame ye a nyame so behu yi obehwe yi nyame fie na de na kowie hode a wo ye gidini wo ye kristoni wo gi nyame di osum bi a wo kwa de wo se okonko to dwe ni ma wo so sere se brade hu ne mobo wonu bia o wa kwantu mo obefia oni di fo bi a onpe di fo ni bi no mbi se mana nsa na waba ewie munye afini ko wiye no atofu wo mbebre atofu wo esi ni nia yo obi ye die bi nti na se nyame koso abusia enra na ye maame mama parts no ko fine no ko pressure no ko tantalize no be pm ewo Accra High Court no nyina se ne nsem ya wo ne apia biblical wo mu aid na busia wo mu di ensem no enwie na se enra da unye adaje di wani timi hu ye maame mama parts abusia wo yem ebehye se ne maame no asi asesank wo ba kwakwa wo kita ne wedie na so maame aduma ba be tuntum pa ya afi na Ghana for address ye wiase pa de se emre wo hoyi ye ni kaso na abusia sa bredie akaya ye na monte so se abra ni kunu asiama so eba court dem ho no na wonam fom onte kai mu kai be hu ye na kala nkusa papa bi na ka be pake na asiama ehre de asifom se kinkin na so enu ade wokoba ye no na wonam fom a wonte kai mu na eno na ye bopini ye na ye bisa se na we de ye de na asiama ebe ya wonte kai mu na busua ye anoma bi ebogu ya sum se yokofo de wo monsa ato ye mama part na niema so nti ne cars ne fie empo na asori dan ya woja de chire so already se wokohwe asori dan ne tibie mu a na akwakoye ahomete se nyina ne se yokofo de wo monsa ato so na ebusua se wokokopini ni kunu eye Mr Odro ni page atimu se papa no ka me se wo san edo na yere fi se besi ne nyina no mama part videos ni ade wo ho papa no eda so posti wo ho ne no na ama Ghana for se aware ya maami jaye eno nene edina kwa saati be mu na anase ensem ya revenue bofo ebe ka wona asori dem kosi de wo kire se abra mama part edi kan enya asem no eye wo no revenue bofo ene pay lawyer ede mama part a wotimi enya bill saa time na wankwa kodem na abusuya wokobae no na manfo keka ne ho nsem ede kire mama part ene ono so wanfa ne ho anche no wo ba bedi na tem yie part wo san enya asem yi wansan anko pese obeboa no na lawyer na nwanwa ne se lawyer wodi asem no ede mama part kane a wotimi nya bill no saa lawyer na ena wo san edi asem yi edi tie mama part saa brede wakwa kodem ewo ensawom ne tibia ya nra wodi bepiemu ewo Accra High Court ne ato no se ne yokofo ede wo monsa ato no niema so no na magana for kase ne ewo ya ka asem mama part ekokopiemu ewo nsawom ho eno betimi akwa kohwe ne wewa ha na akwa koba musa aha eye too much gh mama akwa ba ede aba so ene mensaka prophet Adonai ba bidi enkomo mensa obre no mese se yebeko difo ho na yakwa kohwe enkomo na se na de sa konya no emia subscribe button so ya kai se wo de bell ne beka ho sa no upload me to mpo ne first person ya won se bidi ka busa mensa obre no ka mo ho ne enko difo e ma na akwa ba na fe yin nkomo odifo mu akwa ba ye na papa bibi aboko omo ade yankopon adom bibi aboko e de nyame ase enra wunya ba mama part ebe piemu Accra High Court the odifo the kwene se na netse bia ne emu ayya na emu ayarehọ kwakubofo abekasa wo kire se abra mama part nya asem a edikan no eye wo no obofo ne pe lawyer de ma no ma wotimi enya bill onya bill ni wie ya wankwan kodem na obaaye no ena ne mama part be so se ne so wodi na tem yi pa ni nyina ne samanfo keka ne ho nsem de kire mama part enti wo sanya asem bi mu wankọ ne moa na awon asem se lawyer odi asem no de man first aye kwakubofo lawyer open de ma mama part no sa lawyer na so na wasan di asem di etia na sa be de wodam ewo nsam odifo mama part tebia ene sa bre bibia wogina no ohu ne se yo mama me ras na wasem bisa mi ti ahwefo mo hwe samre me pai boni so body yankopon onye bibia akoma so bisa de ma no na ense ne die no ya okay ade ba ko ne se
abrabona ye bono de bia ya metai kase ne yemfa ye ni hu do so sin ye di ni ena abrabona so wan tele bo ase a obebo brasa ewiase na inam no nipa bia o tutu wanam a okọ oba no aya na wapo bia hwewuchi ama okay emfa woni nipa wo ye because penifo si mi otwa sa nim se de chiachia nti ade bi wo a wo ye wo se wo so ugina wo nan so wo so wo nyam ana wo dibie bia emu odu wo kasa nipa tie but at the moment utu anamo no ebu anu we ti obi nan so a wonni na koye fidi sum bia ma ne me fa sa koye so advice asofo ne edifo ne won a edu election times asofo ne bi declare open one ba social media one make campaign more other candidates bi no aya won fa we esua de okay oman na ewum no ye to aba wo ho kwan se opa wo be declare so me support o simesi and am support o simesi but enya tembidie ene kasa bia wo be kaninde badachi bi no e ko akoya asudi adawso na nipa bia woni ni san bia so ya na wa ya hweyi wayo bisu fidie na wato utom a ansa na woni be ba ho se wato mu no na it too late odifo yenhwe sabre ye papa reverend obofo kire se abra mama part ni asem a idikan no ono ene pe lawyer edema no etigana fo kire se ene se ne kokubofo ka ne nsem di betimi abase se wokomu a mama part betimi nya be o nanso esa na anu asem binti no ase watwe ne ho odifo obeka se sabre reverend obofo betimi akọ mama part mbo ana wonte ne se nipa bia ye mbo a nipa bia ye obi nti se asemsi a bebia ni se wodi gwanto akwa bebenya favor bi o ho eya no wakọ na wakọsere ebi wa na humbobro bi ade atoso nti no nia nipa wo boni din abeka no etwa ma menu ne busuafo ana de chief force won so obehwe so isi an bebi asem ne du ne ye nipa wo mudu no ma kwesere ama no na mbra mbra no oman na enemu no aya na ye nipa bebre se obi wo ho bro mbra so asem nto wo man no mu a wonam oman ni mu a be fi se ubro obi aso ba asem to a na we se so na oman ni mbra wo nipa bia ya hweyi na nipa bia brabo na wo bo no bia nya me de wedu bia no mi se me de bia me kase ye wura afi bie mu a nka nipa bia betie me prophet Adonai masama abribia mbetna social media me kane se nipa nya hweyi ye be wura afi mu a pedifo bi no ye bisamaw e wa afi na wo mu challenges e okay yare ahodo ewo amani ewo esane ewo kodanda ewo adwendwene ewo ene apelisi ewo ewo woni so woni sa afia iwewure mu wo bad days bi wo nti bad days ne de beba pa wo ma weni da ho a emfa nkoto amanu a na se esane emfa woni nipa we uji wu di se wo ye wa bin obi abense o na woni obi nim se o bebi awedu no ho obi ahya abrabo ahye nti nipa nia wo bia wo de bo ho bai nia wo bia wo de bo bra nia wo bia wo ni tua na mo wa abrabom no wo se bebi awedu ho obi ahya ne dias ti de bia ya mekase nipa wo ma ben a wo mo ye shushu mudwuma dipo an wo na bekase o ni hwe nzo mo na ben pa na mo simple one okese ACS awushia na bekase we de me hwe ne dressing kra ena to me nye kuntan obusu oba wo na we jama wiase to me ni oba de yankopon de adom no nso be komina pala kra na ede onni bi di nipa bi a wonnam no bebi a shunshun na montu okodu bia no aya no wo ya hweyi ko ne yemfa ye ni hu do so sin ne edi ye ni hu
Odifo ebi kyerɛ sɛ saa bere sɛ nka kwakubɔfoɔ kora ɛkɔ mama party mu ankanya ade amoa no ɛbɛyɛ adwuma sɛ Bible sɛ wɔkra a wɔyɛ bɔne no saa kra na ewu enti yɛhwɛ ne mama part abra na wɔyɛ kɔmfoɔ sɛ de obu amanfoɔ de fa so ade san ade kyenye bia na amanfoɔ ba bonte bɛkyerɛ maame ayɛ bi sɛ wagye me sika wagye me gold besi ne kra ba yɔ baako bi kyerɛ sɛ ne gold akɔde mama part hɔ a ne bansa ɛde dɛm ne nyinaa yɛ mama part ne de saa bɔne no ɛdi ne o se ne nyinaa ka ho bi na ne kuru wa ayɛ ma no ewiase no se ne ya woke se wayesi ɛdɛn na ama no wakɔ sa ahoyihia no mu sese ɛne na wo ka wobɛyɛ ngyinaso bi aka sɛ ɔyɛ we pɔte na we nam we so na ama na bebia akɔwie no ɛne de obi anim sɛ wafo ɔman ne mmra na ɔman ne mmra atwe na so what you say but so what in the past bi so obi si a nipa na ɔse na na mo be no tu fa na ɔman no bu no for say ampa sɛ wabɔ obi epo ana. Okay. Nti nia here say there aya ntamfo anyasem obi na we make allegation nipa no otua na mo bi ama mbrɛ wo se ne nipa ne di na ediye ana we asem fofo na ko wie bebia ewie ni ndi. Okay. Abrabɔ na yebɔ no ewi abrabɔ ne bɔti ankasa nipa bebre nim ti nipa bebre pressure na ɔde akɔpem pan na ɔmo yi brem na mo bi ba sa woti abrabɔ ne bɔ ase na hu abrabɔ ne kwan na wonam hwe a abrabɔ ne nya stress ne nipa bebre hu no de bia me kase yedie wo pa na wudi ko yedie wona kwan ba ne obɛkyerɛ wo no aya na ɔhwɛ sɛ wo obi a hu kwan na wo nsampa enam obi nsa so na wadu bebia wadu nana ko ne nipa bebre aba nyame pagya ne kakra na ɔno hu no sɛ bebia wadu obro obi aso ne ndi ye hu na de ye kukukukuku nti bi ɔno obi kyerɛ kwan no ba bebia wa kyerɛ wa kodu no de test wo sɛ ɛhɔ no ɔde wadu be kai sɛ oh ni obi obo me kyerɛ dɔm nti woni pa bebre a ɛfa ne ye difo ekura ya be bebre wɔn no spiritual fathers yaka because say asema basisi ande ye ne so abe asem o media so a ye be kai sɛ ye kan ho asem nkan sɛ bebre wo abɛbo man ne sɛ we o ezo je ya da je ka but nipa nya hwe na nipa wo ahwe wo no kasa yie especially with social media na nya ya me tu mbrante ne mbaba wafo obi so yeshunshu mujuma no obi ka kire nipa nse oni hwea nipa na bi wa shunshun bebi ogina ono enya kukudu ka kire nipa no ebi wo ha wo gina ho bi what you say ebi wo gina ho bi nti no aya na mo hwemanu yie men kan kire obi oshunshun mujuma se oni hwe da ensa abeto isanum Odifo sabre so bi kyerɛ sɛ yɛhwɛ mama part a wo obi a odi kan ware ye Mr. Odro ansa na sabre esiama so oba be ware esiama ne bi kyerɛ sɛ ukɔhwɛ Mr. Odro the social media handles ne ade a besi ne nyinaa no oguso post ne yere no videos ne ade ɛwɔ hɔ enti bi sɛ ne aware na maame ni gyaye na wankwankofo bia so sɛ na bofra time na ware ne kunu no odidi wo mo na ase ɛna obɛbɛ fa no sɛ ne yɛ ka bɛyɛ ne kunu ne ya no ɛno ka ho bi na saa te bi maame na kɔmɔ mpo ɛnɛ ɛsɛ me ba court aranfo a wɔnte kan maame nipa bebre ware na aware ne ɛden eguda ba sɛ wɔn ware obi na aware gya ya ba ebi wɔ a ɛne nkyɛ sɛ mo yɛ atamfo okay what am I say ebi wɔ na yankofa bi wɔ mu ntem a ohun ni so ni anipa ne te bia wakom no ɛde a wo na nante da wo na bobrada na ekodu bebi no sebre ɛne nkrabe a ɛnkyerɛ sɛ mo ntoa so na ebi wɔ a obi afa ne bebi nti so post na ebi wɔ nso kai sɛ ɔne na bobra pɛ okay one thing is awari mu asem na ya de bia bibi ba na aya na mwenya but awari ne keke wo se ne amuhu no awari ne keke so wu ne se wa bai wa no efe o body o kama obeware akoto nipa bebrewu awari ewu bebrewu awari enyenya yare ahodo
me metufu me babie no obesora na wo ba na nkasa no wo na twempena na ya de awa na be ya me ma wa wahu enye ya wo ne simple na watwo ti za waso den waso den na wakọ eti mpena twe adena abrantie ne ababa wa twempena wati wo mwase ombibia kwakama na the moment wo be ware be wie etumi dani otan ni emu nsem bebra de dia sese ya na no kwa enwanwa anye wanwa eye ntiasie bi na nipa bebre edi mba so na ndem branti ni baba wa aba ni wisa aware ye body ahofe oye kokko o sibo okọ woso oye abayo kama na wode ware aware ye ware ne sa one thing ushi abayo one day me metu fu se me ne ndasa ye bisansa wa abayo bi wa the moment ane ne beda no ufem bo ano ko bo na sunsun ni ware no nti ye ushi abayo ano ho ye fe obu ade obre ne ho ase no wona na twempra ni mimi ubeye obi de ne ha obeka na sem tinti ba betu wase beye bisa behwe nechi apame wo ne busuem apame wo ne papa echi behwe na wo se mpra twe otwe no tumi edi nechi ni tumi bi wo a wo nechi wode na bi wo esu ni fie ofim no tumi a edi busua nechi no we nechi wode ni eye we apede mo nware na mo nya asomdwe da mo nware na masomdwe da ntina say aware na aba na mbrante ne mbaba wa ne huni se aware ye aguru bi ma opa me ba bi edwa register general de bi os papa te se aware agba ha egu divorce eba ne ye enya aware ye dada ofufuri ya tetefo ne kwa ma se mbrante ne mbaba we ade ntia ti ni pe bi afrenche na dwum se aware na da ho no eye different simpratry wo bi twempena eye different mo ware wi a hono na pama wo ye di due ebusua no mu na be ye dwuma okay tina obi a ware wi a abrantie de ana baba we de but the moment I watch twempena no so we hu ni sa bo wan wi na hu into this one yen hwe say in the case of mama party di abra na wo ye komfo no na ne kunu oduro eye sofo wanya problem wanko nya abayama na ese eni ade but oja ndi kunu na obeware esiama no saa bre ye ono saa bre nso so ono so kokra sacrifice akomu ebe ye nyamedwuma oni esiama nyina ye nyamedwuma no saa bre ni mum na wakwakonya abayama ne a enne ne redie kra sesa etibeti aba se second aware no amwa no na ka wo so otena first one ho ana be putu blame amobia ba nya metu fu ne se se wi hia brantia na babawa also penda na agitum no ni spiritual father pebi na friend papa me na me hia brantia babawa bi pa chofe kompa bom na me hwe se ye ware ebebo ana no wa magifo na ye bisa first thing ese o hwe apam ewu fi o hwe apam ewu oba na chi o hwe ne ewu chi ye woni pa ye wo bia ne tumi edi ne chi obi ne die ye nsuo obi ne die ye ja obi ne die ye mframa se nyama miansa ma bosu fani se oba bi ne die eja be ma bi ne die ye nsuo a mo ware a awa no eye den a ba ebedu nsuo bedu tue duja ba eja ne mframa ko eja ne eja mframa ani eja bo mframa na ni nsuo so bo okay nti Wednesday born betumi spend hour Sunday betumi hour Tuesday Janet nti aware ankasa ase body na da ho enye aware ni kunu we na obi bekese enam be manesa suntina dabi bibi wo but high kwan odifo you be fi asem to kan na wato bo yes o kasa you be fi asem na bia abusu asem bi hihya ase ana obade yankopon hu yembo amen yembo mpae okay efem wo a obia wakwam hu bi atiti bi obia sum mefidie bi e wotom obia wanhwe na no kasa yi ande aman onya asem yedi agina so bunfo yembo mpae mo bia mama parts asemi bra ye na wokodam no ene
nsɛm bebree pagya wɔ media no so adifo bi ba bɛhyɛ nkom de kyerɛ ma baako kora bɛka sɛ ne ɛtoto ɔman Ghana no ɛyɛ mama part a yɛde na akɔ akɔto mu a ne nisuo duru awurade anim nti ɛwɔ sɛ wɔ man ne hwɛ na wo mama maame ne fa ho deɛ nyɛ saa deɛ ne Ghana bi hu no yɛnya hu yɛ yin maame Cecilia Mafo nso ɛbɛbɔ mpa yɛ de mama part kyerɛ sɛ maame no wɔbɛsan aba ebi nso sɛ daabi maame asɛ baabi a wakɔdi deɛ ɛbɛyɛ den paa sɛ mama part betimi asan aba na yɛanhwɛ yie kora ɔman Ghana ɛbɛda bɛsɔre da koro na yɛate sɛ mama part nyame agye ne nkɔde afiri ne nsɛm ɛwɔ cells hɔ anaasɛ prison hɔ yɛbɛba ne yɛaba bɛhwɛ sɛ aso nea mama part nam ni nyame na de ne ikosie na wayi naba ana obonifoɔ no bɔne na wuwu yɛbɛkɔ no so na adufo ho sɛ nuo bi esisi henti yɛmo nuo ho kɔma afɛ yɛwie a na yakɔ mama part din na afɛ yɛhu ne yɛde esem bi we yɛ phone you want about edwe onyare ansa na wano okay ko onye binum a protective brain wakoma ene liver ene eboa say unya kidney problem eni say wo say yare na ansa na wano we wonu ma ebo ho ban naturally okay and to obi o diabetes ana pressure unye binu no ma eboa pa diabetes ne pressure na ekuni papa ntinye say yare no so wasi anu eduru no ba prophet adona so wo anu eduru ama eboro so no yana doctor for just odi mo bi o pressure we cardio we secretary pressure odi asi moja mboro so odi ombaji binu no na yehwe nyame tumi odi mo bi a diabetes say ne de na type 1 and type 2 we diabetes ebati say odi na type 1 and type 2 but one thing say me nton eduru maka ba aya na nipa ne bi wie fi wo nti wutie mi a me sayare difo bi o sayare bi ayare ye nsora ntam eduru mo bi ayare bi aka no keke esa wo hwe ye bisa yare n'echi nipa bi o de wo ha ko difo bi o ma no ye bisa ansana ana montu bi o medi nka etu okay ko ebisa pe na ebe ma difo na hu wo ankasa ubo bre ana ubo be bia wugina se wugina ye wo sunsun ma na wugina yi se wanye bisa nhwe weti a yare na e kan no ubenu mindru anoma master na de bia ko yare na nkoda okay no obi wo so o yare o diabetes obeko hospital was when your kidney obeko hospital was when your pressure obeko hospital was osisi do mpen waka pacha obi du wakoja nti ane sa na wapedifo bi ni wa ye bisa yare n'echi ansa na eduro bi wo odi aka nyesa ubenu meduro twa ho so still na yare ko na ntumi hwu so ko na se yare bebe no anyesa wo sori akọ no meduro ke dabi ade se wo hye de bisa doctor so de oni sa honhom ani na oni no ono ba ye hunan mu di ama be gina wu nipa no wo hye wo yare na aka wa wo di etia no be po bi no wa ye bisa hwe yare n'echi we ye waste about tea wo ni mo bi o si yare severe one we tia ye surgery ahoro a emfini so nkwa wo de ombaje bi no na yenhwe ena we su stop drinking about wo busuoni bi a watonsa no mu ntentan onye bi no no bebetu ase na we ye ko hebati obi a ko di unya se wo de na efifiwu se wo de no ema woni kekaw onye bi no no bebetu ase we ye Catholic sciatica hebati ena ba me na dompe hebati obi a wo dompe mi ha obi a wo de tie a wo yare no nya nudru wo de onye bi no no ma bebetu ase obi sisa sabro se udompem na ewe wo se spinal cord mu na mu ye oya yare bia wo de atia asase so a wo de wo se wo yare ne de anu eduro ni ho doctor for ne de dinka kraka bia to so ama wo na ma wangaza hu se wo wuwi pa che wo wuye bi the prophet Adonai na we su PTT spiritual healing body and activation and a show power obi wo kakrepe na ne machine obi ehu ahye ne ma oya de kakre bi pe na wabobrim adi okoya ade a so obi ka ade e wo kakre bi to no so ya na fi e ba ni sa okra na yam do sunsun ni peduane ntumi enkenya na okay unye bi no ma eboa ma okra na hware ehu bebrebe na betu ase is the time ani pe bia na bia no unama e go say uma conscious to kasa chiro say mi kwedi me ho mba bi aya na makohia mane bi tumi no wo mu dada ba aka se be sori we detox nye bi no me detox ni peduane yi fi bia fim na we so typhoid herbal tea
wo de obi a typhoid di unya pa no unye bi no no ma ebetu ase ahye obo ade yankopon de nua we ulcer herbal tea so wo de na ye ulcer 1 ulcer 2 ulcer no de wo de wasi wa ma odi hu de atoso wo de wo no no ma ebetu ase we stroke herbal tea wo bi a stroke akana to dem onye bi no no ma ayare sabeba one thing say me mesayare me ntondru nti no wadawroma otie mi ana wetie mi na we su eni herbal tea obi a wo a weni su yo wisi unye bi no ma we say what's pressure aba weni so doctor for you ni power ga wi ase unye bi no ma so nti wo de ebe free so yakọ na we su ye new booster ni pedua no ma hodin ba ni pedua no okay ema abribia wonam no wa na ma hu say yes we are strong we are dreams and visions and a brain obi a wo da won so dai unye bi no ma waking wadai so ama wadai so ni wa bi one thing is ayaresa wana kwan bible say o sunsun ni pedua na e wo honam ni pedua te say wo bobra wo de hu say abrabo no ba kwa no akopem na wasan kwa no akopem na wasan no e wo say wo pedifo bi no ye bisa wuchi abrabo ne emfa eni hu do so nti say wo de wabra boy nyame be ya wan ya no bi de wabba for ya ma ni yidi ye generation ni patrim ye de kwaya ni prefa so pesca kwaya ni prefa so o mi se na brabo no ebe successful amano no se nipa be hwere ne nkwa se be ye den emfa no hwa atofu wesi ni niayo obi ye die bi nti na se nyame koso nti una manu wa spiritual father bi wuchi ko abrabon ne yemfa yini hu do so se ne edi only for who know ya boss who try say we won to adru sayare but now so with say diabetes herbal tea ulcer herbal tea pressure herbal tea say yare ni nyina so so bobo ni nyina no adru obu ha wa hospital ya diagnose no ye hu ya ye test ahodo no ya de ya catch ne say wo de no diabetes ABI type 1 ABI type 2 ABI wo de ne ulcer ne ya de na wate wo try say nipa no ontimi nton bi ma ne keka je so wo hye da ye bisa wo hu apart from doctor dey na waka chero okwa ne doctor so no so won yo ye yansa no wu se eye diabetes won name okay ama me boa eti say prophet adona sisi misum ye bisa ebisa ni ye spiritual test yes okay misum check up me ye no okay cause diabetes obi o only diabetes all of a sudden now on dim bia ne basa all of a sudden doctor kwaya o say o diabetes Oni akwe nti one eye wo difo no wa said be ye bisa spiritual lab yes because who the Bible 1 Corinthians 15 verse number 44 o say wo shushu ni pedua na ye wo honam ni pedua pacha what was say 1 Corinthians chapter number 15 verse number 44 nti say wo shushu ni pedua na me yesunsu mudwumi e ho na wo say be ye bisa first okay cause ni pedua wo na mo how bim say ye dwuma sem say ya ware sem say akwentu na pese utu say obre bi edwuma na wo bie one say opedifo bi no ye bisansa ye wo dey edi bi edwuma ye wo dey a ye di bon pa ye bisesi kan ko a say dey ne dey ye di bon sika ho pa ye okay ye say dey no na represent ndi ye wo say dey ne na eya wo dey a nakaka pepe difo bi na onwa no bi osu ayo sabre ye ma me ma pato difo de da chete sen aso obesan aba ana te say abrabo bi ebobia insohwe ne otani amane ewu na me din kan say ye wura afimu a pedifo bi no ye bisama so ye bisama wa ebebo am wehu ye wunim ya che Paul ne Silas ko gu efiase no kan yam yasem upon say nia wo keka ye nsem abobo su nia say maame no ye konfo na oyese ene ne ntumi amfa na nko wie fiase but oba anyame mu eho ana ama na asem na wako wie fiase nti woni say nyame dwuma no eye den otai wom amane wom but say uhu nyame ye a nyame so behu yi obehwe yi emfa woni say aya bibia no ejidifo bebre say o Kristo ni bi to amane mu a
ni yakofa ne past ene ye de ya asemaka Paul na one ban tem obesi edi kanfo no na the past say ba Paul no beji Christosum si o Paul no be chiri no beji Christosum si o nti se maame no se enya komfie na de na kowie na enyame fie na de na kowie hode a wo ye gidini wo ye Kristoni wo ginyame di osom bi a wo ko ade wo se wo ko nkotodwe ni ma wo so sre se Awurade hu ne mbobo one kind no Bible say my mbu atan na wo bua atan si yesi ye gire nyame asem so a emfa wo ni nipa ne bone a waye at the moment a wa surrender ma Christ na Christ musu no wo ko to so otai ni mu so wo hwe the past the judge na we bu na atan nti nipa bia wo ne na so but nyame tufo ne hye nipa bia wo na ma ya no wa ya hwe yie we ye difu a wo so ye difu wuchi sana nipa bia nya nipa wo nkoma ye de no we see osofo bi o se asemba ye ono no obo ano ne chiri obididi na tem na ye say na wo ka no osofo no betumi aboa wo ne anakoye se maame ne kai a nti nipa oni kai ya na ye wo se wenyan kai no so ka ho bi na sia ma ko bi ni sa bi a obo se wo connections ba obo so bi so connections nti ne wo ma ne se Bible say yɛmfa yɛmfo so nkyekye ye ho nti mi ma ye difo edi ye make sra ma obi an se obi an kan ne mpaibo na obade Yankopɔn na nkasa on fana abasa kese no nkora na ni onu nyame nya onu nyame ni ni oye ejidi se nyame enu nyame so bede di ahye ne din enu nyame odifo aka bibi wa chiri bi nyame tufo ne se ewiemu nye kura wonu bia owa kwentu mo obefia oni difo bia onpe difo oni bi no mbi se mana nsa na waba ewiemu nye na nipa bia afini ko wiye no atofo wo bebre na ze ewiemu nye ya wo se obi wo akwentu mo obeba ze plane crash bi betima sense o se enfan ko faster fast ntia no ko obade Yankopɔn hiro bibia no bibia wo apɛ bambo chiri kwan obade Yankopɔn hiro amen odifo ebusia medase se wonya abre ni adaje e de hwe ya ha na bre ma kwan me de enkomo twetwe ni nyina esie ye ne prophet Adonai na edi enkomo no mesre se obeja comment e wo comment section ho e de amame e too much gh all the social media handles no ko ha e too much gh o subscribe like no wa share na afofo nso enye bia hwe midin e de dark gold mackerel